yɛda wo ase, yɛama wo ha awia yi, baabi a wɔ biara no yɛda wo ase. Nsa no dɔɔso awia yi na yɛde reba. Yɛyɛ live wɔ Facebook ɛna YouTube no nso so ɛyɛ adwuma. Taxi drɔvɛ, trɔtrɔ drivers, baabiara yɛ a wowɔ no awia yi yɛda mo ase. Wote yɛn nka wɔ Asante Mantam Kuropɔn Kumasi mu a, ha yɛ Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Ɛno akyi, sɛ wowɔ Bono na Apueeɛ fa mu a, ɛha yɛ Sompa 90.7. Sompa 90.7. Na mmom sɛ ebia wowɔ Sunyani ne ne mpɔtam a, ɛha yɛ Sompa 98.9. Sompa 98.9. Yɛma yɛn nyinaa yɛ ho akwaaba. Nsɛm no dɔɔso. Dɔkta Kennedy Akɔmprɛko Agyapong akyire nsɛnsɛm no berɛ a wɔbaa Kumaseɛ no, a akɔyɛ bebree na ɛde asɛm no awia yi firi mu ba. Yɛwura Bawumia no campaign team de ato dwa yi a wɔnom kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ wɔnom yɛ sɛ wɔbɛhyɛ Yɛwura Kennedy kutupa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ running mate. Yɛwura Kwabena Agyei Agyapong wɔde nsɛm bi ato dwa na wɔtwe awieɛ. Limited registration exercise no gu so rekɔ so na Ahafo Ano South West nea ɛtete akyerɛ sɛ nnipa nkɔ koraa. Kane Mampanin John Dramani Mahama nso ne nsɛmtwerɛfoɔ redi nkɔmmɔ na ɔkyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a anka ɔman no yɛntu anamɔn bi, ɛdeɛn asɛm na ɔreka? Saa nso na Bank of Ghana wɔn nso bɔ amaneɛ kyerɛ mu sɛ mobile money dwumadie no afe wei mu nko ara bɛyɛ sɛ abosome nwɔtwe nie adehyeɛ no mu ayi sika paa. Mfimfini mantam nananom a wɔde nneɛma kɔ ɛpo so kɔyi nam no, wɔkyerɛ sɛ fango no a wɔde kɔ no, biribi asi nti awia yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Asompa Inter-Community Development Gala akɔ so na Bredi Number One Wɔn na edi nkonim wɔ Nkoranza North mansini mu adehyeɛ binom mu adi dwuma fo yi. Awia yi yɛte asɛm bi firi Ahafoano South West mansini mu wɔ Asante mantam mu a ɛnyɛ adeɛ a ɛmu ɔdɛ koraa. Nsɛm no pii ka ho awia yi a yɛasi nkonnwa no yɛde brɛ wo sɛ awia prɛto berɛ kaseɛ wɔ Sompa TV so. Ɛno akyi Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, Sompa 98.9. Awia yi mekamfo de ma wo sɛ mo a moyɛ tire ne mo a Monam baabiara no, taxi drɔvɛ, trɔtrɔ drivers no, pragea, boboyaa, kwan ho adwuma mu, obiara sɛ ɛyɛ Mizo ɛna afei nso 5G. Ɛyɛ ano ne a Nyame yɛ w'adom na wonya bi, ahoɔdene nko, ahoɔden bi a w'ahwere biara no, ɛbɛsan aba. Of course, we are the fastest internet in the world, cloud internet. Wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ Top High, wɔne yɛn nuanom Love FM na ɛdi nhwɛanimu. Awia yi, hyɛ no nso sɛ Doctor Abe of Abe Herbal Clinic, Tanoso Apatrapa, new site hɔ nom, wɔse bra honhom fam ne honam fam yareɛ biara na yɛntu aseɛ mfa mma wo. Na abusua, deɛ ɛwɔ mu nyinaa no ne sɛ, Sowers Herbal Clinic sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ wo kasɛɛ no mu abu anaa ato afa ho a, ka w'akoma fa to yɛn bra na yɛyɛ ho adwuma mfa mma wo. Tabitha Clinic, Nipa no awu awie, Dɔkta Tabitha sɛ momfa no mmra baabi a anidasoɔ nni no, hɔ na mmoa firi ba. 21st Clinic nie, ɔse sciatica no deɛ fa bra, baabi a yɛ a wonam biara no, wofrɛ number no a ɛgu aseɛ no a, na yɛn branch a ɛbɛn wo no na waba hɔ na yɛasa yareɛ no de ama wo. Awia yi, Nana Kwabena Kɛse no afei. Akosua Agyewa Kɔdeɛ Boateng. Nawɔtwe awieɛ na asɛm no yɛ tiatia. Kennedy Akɔmprɛko Agyapong na ɛrekasa yi. Yɛadi kan akyerɛkyerɛ mu kaseɛ kwan so aka ho asɛm a deɛ ɛkɔ deɛ ɛba wɔ TV so ama woanya bi ahwɛ. Wo joine yɛn no Facebook live ɛna afei nso YouTube no nso a wobɛhu sɛdeɛ nneɛma si korɔeɛ ɛberɛ a wɔkekaa wɔn ho wɔ Asante Mantam kuropɔn Kumasi mu adan a ɛyɛ Showdown Walk na nnipa mpempem a ɛbɔ dɔmpem kuru kra firi akyire ɛbaeɛ no, na ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ wɔka kyerɛ koraa. Na ɛberɛ a na wɔrekasa wɔne ne manfoɔ ahyia no, ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔno no, hu hu nyɛ ne hu o. Ɛmfa ho no deɛ aban yi, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Dɔkta Mahmood Bawumia bɛyɛ, ɔno ɔgyina baabi a ɔgyina. Ɛfiri sɛ Ghanafoɔ adwene, Ghanafoɔ haw, Ghanafoɔ su, Ghanafoɔ amaneɛ nyinaa da n'akoma so. Ɛnyɛ kɛtɛasehyɛ, porɔeɛ kanka ne dwirim a n'ano ada a wɔfrɛ no sɛ ɔmmɛgye sika na wɔnyae adeɛ bi a wɔyɛ mu sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi abɛbɔ Dɔkta Mahmood Bawumia kyidɔm na watumi abɛyɛ ɔmampanin abɛdi akyire na wɔse tua ka yi wɔno wɔno Ken daabi o ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ saa wɔse wɔnim sɛ ebia koraa wɔfrɛ no first one no na nka wɔbɛtwa so wɔn san frɛ no second one biom Ken na ɛdeɛn na woyɛ yi eh bra bra w'anim kakra na bɛgye sika no twa so yɛne wo kasa asɛ deɛ woyɛ ama w'asɛm ayɛ dendenden sɛn wɔse daabi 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 showdown no a showdown no a ɛno ara na ɛkɔ so nti wakasa. You go and meet NDC foɔ na I want to see if I'm not in Ashanti region a wontumi na tu su asɛm no ɔmfa nhyia NDC foɔ ne nhwɛ. Wahu 2020, 2016 wonim vote a monyae because I was in Ashanti region. 2020 Mamma Ashanti region how many votes ɛna mo lose? Wopɛ obi a ɔgu party no a ɛyɛ wontumi ne Bawumia. Wontumi ne Bawumia wɔn gu NPP party. Ɛnyɛ me a mehu a mɛka ɛna megu party no o but wɔn nneyɛɛ ahunahuna ɛna wɔn de gu party no. But yɛntena hɔ ɛma wɔn ngu party no o. Meka kyerɛ wɔn, wɔn meetings wɔn akɔ nyinaa, I have it. Wɔn pa wɔn nyɛ mistake. There will be an eye for an eye, a tooth for a tooth. You like it or not. Twɛma, obi ka a, otumi ka kyerɛ ne kuromfoɔ sɛ ɔyɛ sremuni nti yɛntoma no, ɔyɛ kramoni nti yɛntoma no. Na wo deɛ woyɛ Akanni a, wofɛre sɛ ɔbɛka sɛ ɔyɛ Akanni. Woyɛ Kristoni a, wofɛre sɛ ɔbɛka sɛ ɔyɛ Kristoni a. Me, menka Muslims ho asɛm efisɛ ɔno aba onua koraa ne Muslim community mewɔ vote kyɛɛ no. Mewɔ vote kyɛɛ no efisɛ nneɛma a mayɛ ma Kramofoɔ ma onua wɔntumi nyɛ mu kɔta. I will not play tribal politics but if it becomes necessary I will give them bombshell. Wei yɛ Kennedy Akɔmprɛko Agyapong, ɔno na ɔde saa nsɛm wei too dwa berɛ a naawɔtwe mu ɔkekaa wɔn ho. Na ne nsɛm a na wɔka berɛ a na ɔne ɔmanfoɔ ahyia no, ɔkaa baako bi fa Yɛwura Osei Kyei Mensah Bonsu ho kyerɛ sɛ deɛ Osei Kyei Mensah Bonsu rekyerɛkyerɛ no deɛ ɔno wahu, wahu koraa tra hɔ dadadadada. Nti ɛna anɔpa yi yɛne Yɛwura Osei Kyei Mensah Bonsu di nkɔmmɔ yɛbisaa no sɛ nsɛm a Kennedy Akɔmprɛko Agyapong kaeɛ no, paapa wate bi na w'ano yie ne sɛn? I have never engaged myself in tribal or religious politics. I've never. Ɛnora yi, me a mehwɛ sɛ nsɛm a ɔkekaeɛ nti, na I felt it was a lost opportunity. Ne sɛ woafrɛ amanfoɔ sɛ yɛmmra mmɛtie wo, wowɔ tirimpɔ ne anisoadehunu a wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ yɛde ɔman no hyɛ wo nsa a, NPP foɔ de presidential candidate no ma wo a, na Nyame yɛ adom na yɛto aba ma wo a, wobɛyɛ president a, w'anisoadehunu na wode wode bɛ wɔ sɛ wɔde to dwa. Wote aseɛ? Na wei deɛ. Wokɔɔ hɔ a, woanka saa asɛm no o. W'anisoadehunu, wo tirimpɔ a wopɛ sɛ yɛde ɔman no hyɛ wo nsa a wobɛtumi de apagya ɔman no no, wofa wei a na woatwa no adapaa, wofa wei a na wotwa no adapaa, ɛno nso firi hefa? Well, let me respond to me me deɛ no nko ara. Eh, ɔse meyɛ tribal politics. I've never ever done that. Nti ɔwɔ adanseɛ bi a ɔmfa mmra. On the other hand, deɛ ɛnam yi na yɛkɔɔ baabi, na mekɔyɛɛ radio interview bi koraa mpo ma obi nso kaa, obi frɛ bi sii mu kaa sɛ, Ɛɛ, Bawumia, ɛyi, ɔyɛ sremuni, ne sremfoɔ no, sɛ ɔmo nnɔɔso saa, nti yɛto aba no a, sɛnea ɔne Japan, baabi a ɔno ɔpɛ sɛ ɔka no, sɛ Akanfoɔ na yɛdɔɔso, nti yɛto ma no a, ɔntumi mmoa yɛn ma yɛn, yɛ, yɛnnya, yɛnni nkunim. Me response a mekaaeɛ ne sɛ, yɛ constitution se yɛn nyinaa firaman firaman, Akanfoɔ, Asantefoɔ, Akanfoɔ no koraa yɛwɔ mu Kɔnfoɔ, Asante, yɛwɔ Akyem, yɛwɔ Fante, yɛwɔ Kuapem, yɛn nyinaa Akan, yɛ population wɔ ɔman mu yɛ 47%. Yɛwura Ɔsekyɛ Mensah Bonsu na yɛte ne nka yi. Na wɔ Jubilee Park, Asante mantam mu, Yewura Kennedy Akompreko Agyapong ne Showdown Walk a wɔde hyehyɛɛ soɔ no fa baabi, wɔsan so toaa so kyerɛɛ mu yɛ a na wɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔte hɔ no sɛbi mprɛduasa ho, wɔnyɛ pɛsɛmenkominya koraa. Ɛna no wɔ nkɔtenkɔte a Yewura Bawumia ne team ne mpanyinfoɔ binom atiatia wɔn kyawkyaw anim. Wɔn baeɛ a wɔn nante seɛ nyinaa no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔyɛ running mate na nka Yewura Bawumia wɔne no adi president no nti nka wɔn kɔ akora no saa mfa nkɔ wie na ɔsɛ hwɛ Ghana ho dɔ nti ɛnyɛ adeɛ ɔbɛgye atom nnɛ na wagye atom kyena na wɔn pɛ sɛ wɔde bɛhyɛ ne ho nti wɔka ama wiase amansan nyinaa te sɛ deɛ wɔn aba wɔn aba abɛka akyerɛ no nie. Enti Ghanafoɔ yɛn nso yɛntie. Mma momma sika nni mo anim, efisɛ sɛ sika na edi mo anim a, anka me nso menka nkyerɛ mo. I've been offered big, big, big offers, including money to step down for Bawumia. Ɛnam mo mo ho dɔ nti, mese menyɛ da. Ɛnam Ghana ho dɔ nti, menyɛ da. Efisɛ wote ha, wotɔn adeɛ. Obi a ɔbɛtɔ adeɛ no ka kyerɛ wo sɛ. Adeɛ wei na mpɛ yi ma me. Wo store keeper wo te hɔ a kyenkyen a wo se wei ara na yi. That is what is happening in NPP. Store keeper no te hɔ customer aba ɔbɛtɔ deɛ ɔse maame Milo na mepɛ. Wo store keeper se no kɔyi coffee kɔyi coffee. Ɔfiri fie ba no wannwene ho sɛ ɔbɛtɔ Milo na coffee na ɔbɛtɔ anaa? Ɛna ɔbaeɛ a ɔka kyerɛ sɛ yi Milo. Mɛsrɛ mo momma yɛnhwɛ no yie. Sɛ yɛ sika deɛ a wontumi nkura wɔn yɛ dede no. Yɛmma wɔn big offer like what they have given me. Mpanyimfo a aba me nan so, mpanyimfo a abɛsra me sɛ, Me step down mfa ma Bawumia na me mɛyɛ vice president. Tweboy, ɛnam mo ho dɔ nti, ɛnam Ghana man ho dɔ nti, me mpɛ sɛ mɛyɛ pɛsɛmenkominya na makɔgye sika kɛseɛ na madi mo hwammɔ. Enti sɛ mo nso November 4 wɔn de sika kɛseɛ no brɛ mo a, Monnwene mo mma daakye. Monnwene mmeranteɛ ne mmabaawa ahyia a ɛnyɛ adwuma nyɛ. Monnwene Ghana daakye na mommisa mo ho sɛ, Ɛna Ghanafoɔ sei, hwan na wɔpɛ sɛ mode no ba a yɛbɛto aba ama no? Mma momma sika nni mo anim. Abusua no ɛno akyi no na yɛne Vice President Yewa Bawumia ne campaign team didi nkɔmmɔ na wɔn ba bɛkyerɛ mu sɛ ɛnte saa koraa na sɛ yɛpɛ obi koraa mpo no a ɛnyɛ saa berɛ wei mu na wɔn kɔ akɔhyɛ Wura Kennedy kutupa na wɔn akyerɛ mu sɛ wɔn mmra running mate ne adeade baabiara sɛɛ ne wɔn a ɛwɔ hɔ. Wɔn anyafo Ayew Afriyie wɔn yɛ Figyase Asokɔre mmarahyɛbadwani. Ɛna anɔpa yi wɔ adeɛ akyeɛ bi adwumadie soɔ no ɔne ɔmanhene di nkɔmmɔ. Sɛ vice president wɔ faa no nti ɛɛm onua ko a ɔbɛkaa saa kyerɛɛ no ɔmmɔ ne din na ɔnsan nso mmusa sɛ na ɛba sɛn na wonim sɛ wawɔfa korɔ nsɔn running mate mpo no ɔno wanka ne running mate ɔse vice president ɔwɔ vice president na kyerɛ sɛ gyedi sɛ vice bɛ wini NPP asan nso awini 2024 ɔfa no vice president na the same time no nso ɔno nso ɔfa obi no na ɔno ɔte ne sɛn ɔno ɔno hu ne sɛn a onua ko no bɛkae deɛ pa na ɔka kyerɛ onua ko no sɛ adɛn modi m'asɛm anaa ɛɛm before God and man vice deɛ ɛɛm ɔne nkasaeɛ ɛna two ɔne ne nka saa asɛm wei biaa ɛɛm ɛna ɔnsoma obiaa so yes ɛɛm ɛna me deɛ ɛɛ sɛ nsɛm a wabɛka wɔ Ashanti no ɛɛm ha me saa ɛna ɛha campaign no agorɔ ne fam ɛɛm sɛsi a baabi aduru no ɛyɛ party delegate ɛna megye di sɛ anka ɛwɔ sɛ n'ani kɔ ɔmo so na ɔmo to ma wo a ɛtu ade ne ɛsi ahɛfoɔ no to ma wo wie a na anka ɛɛm o national manifesto ne o national approach no deɛ ɛwɔ W'ani so no wode aba abɔnten sɛ wokɔ kuro biara so ɛyɛ no wokɔ America Republicans yi ɔmo battle Trump ɔmo yɛ no internal ɔmo wie ɔmo aba external kɔ kuro biara so a saa na ɛyɛ no but mennim baabi a mɛduru sɛsi a sɛ primaries no yɛ wie o ɛɛm sɛ ɔno ara ɛgye sɛ ɔno nko ara bɛtumi ayɛ campaign awini o ɛɛm nsɛm but I'm not ready to go in there Ɔmanhene I'm not ready to go in there I think I would just want the public to understand sɛ there has been nothing like this um I've had opportunity for me ne Ken in a meeting after the uh, super delegates no discussion like this came in uh, ɛne no ɛkasa on phone so uh, with boss uh, and also no, no discussion like this came in previously some people were trying to arrange a meeting and unfortunately Bawumia was busy and no discussions like that. So mesrɛ mo, yɛmfa no sɛ ɛyɛ fast politics. Ɛna mehu, me me deɛ mehu deɛ Ken bɛyɛɛ ne sɛ ohia Shanti vote, one. Two, ohia Allan vote. Nti no the way a ɔkasaeɛ no wohu sɛ ɔɔka ama yɛn eluku ba na baabiara yes, yeah, mɛtumi anya Allan vote. Afigya-ase Asokɔre Mmarahyɛbadwani Wɔnimonyamfoɔ Ayew Afriyie ɛne ɛte sɛ wɔkasa a wɔkyerɛ sɛ Yewura Kennedy wɔboa na wɔboa pa na wɔyɛ saa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Yewura Allan ne nkorɔfoɔ nso bɛhu no mmɔbɔ. Yɛnkɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu na nawɔtwe awieɛ na dwumadie bi kɔ so wɔ Asɔkɔre Mampɔ Roman asafo no mu na ne nyinaa no yɛ sɛ Yewura Kwabena Agyei Agyapong ne maame nyaa ne baabi kɔeɛ no Mfinhyia mmaako mmaako du nie. Ne saayɛ nti, na wɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ na wɔde akae aberewa tia. Ɔto nsa frɛ nnipa pii, yɛ a kyerɛ sɛ party no mu mpanimfoɔ nso ba aseɛ. Yɛwura Kyama Wontumi baa bi, Yɛwura Simon Wɔsɛe, Mensah Asante mantamu panin pa yi, ɔno nso so baa bi, ɛne mpanimfoɔ bi a ɛkeka ho. Na ɛno na wɔde rekɔto dwa yɛ a wɔkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom na Ghanafoɔ paa tie nsɛm a Dɔkta Mahmoud Bawumia reka no a, na kyerɛ sɛ ato to a ato nyinaa no yɛ sɛ nkunimdie nko ara na ɛbɛkɔ de ama Dɔkta Alhaj Mahmoud Bawumia. Mampanin Abadiakyire Dɔkta Mahmoud Bawumia sɛ ɔnyaa berɛ de bɛhyɛ animuonyam. Yɛsrɛ Nyankopɔn bɛhyɛ ne mu ma, anisoadehunu, adwempa a ɔwɔ ma ɔman no bɛyɛ yie ama ɔman no sɛdeɛ sɔfoɔ kaeɛ no, na yɛahu sɛ nkunimdie kɛseɛ da n'anim. Onyame nhyira wo Vice President. Owura Kwabena Agyapong na yɛtee ne nka yi. Abusua yɛkɔ amane so na yɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ bi. Na ɛfiri berɛ yi a EC wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔyɛ registration foforɔ adehyeɛ binom a wɔnom anya mfinhyia ne 18 ɛne wɔnom a biribi nti wɔnom antumi anregister no nyina da wɔtwerɛ wɔn din wɔ nkwa nwoma no mu no ɛka kɔ bɛyɛ sɛ ne bosome so anie. Na Ahafoano South West ne Ahafoano South East ne yɛtete akyerɛ sɛ adehyeɛ no mu nkɔkora firi mmerɛ santen a wɔnom hyɛ aseɛ bɛpem sɛ sɛɛ yi a wɔde bɛba no awieɛ no ne nyina da akɔ akɔ ehwɛ buada. Wɔbɛntumi nhunu sɛ adwuma na esi wɔnom kwan anaasɛ mpo wɔn wɔ botaeɛ foforɔ ta akyire no deɛ, yɛma no bɔne. Ebenezer Owusu Ansa nko ara ɛna ɛbɛtumi akyerɛ mu. Ɛbɛn ma hɛn. Akɔso abegye wo so. Nneɛma mbɔkɔɔ hɔ deɛ? Nyame adom. Ɛda Nyame ase. Afei deɛ nipa aba kakra anaa dada no ara? Meda ase. Akɔso, sɛdeɛ wadi nkan de asɛm no ato dwa no, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Naawɔtwe 3 nie na abatoɔ kɔmisa no yi de sii hɔ sɛ wɔn mu twerɛtwerɛ nkwadaa a wɔn mfinhyia no akɔ akɔduru 18 no din de akɔ abatoɔ nwoma no mu. Na nokwasɛm, Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsoa so deɛ, ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmanfoɔ de wɔn ho gyee mu kakra. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Ahafo Ano South East na afei nso Ahafo Ano North nyinaa yɛ adeɛ sɛ wɔn de wɔn ho gyee mu. Na wɔ aberɛ a na ɛbɛka naawɔtwe ama edintoɔ yi aba awieɛ ɛnnɛ yi no, ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmanfoɔ antumi amfa wɔn ho annye mu koraa, sane sɛ sɛ wohwɛ ebinom baabi a wɔn firi de ba ba bɛtwerɛ wɔn din no nso so a, na akɔ akɔyɛ ahometesɛm. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso so yɛ sukuu a abue wɔ ha sei no ankasa no, ɛyɛ adeɛ sɛ amanfoɔ wɔn nkwadaa binom a wɔ ha sei a wɔn kɔ secondary school na afei nso so wɔn a wɔn adi edu 18 wɔ wɔn sukuu baabi a wɔn kɔ wɔ biara no, wɔn nso so antumi amfa wɔn ho anyem sane sɛ sukuu no a abuebue no bebree no aka ho bi ama mmabunu dodoɔ no ara de wɔn ho akɔ sukuu mu a kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ ahometesɛm de ama ɔmanfoɔ binom a wɔn retwerɛ din wɔ ha sei no. Na nokwasɛm, ɛnnɛ a ɛdɛ yɛ da ɛtwa toɔ koraa no, wobɛhwɛ nnipa dodoɔ a ɛwɔ ha no a, mɛtumi de me nsa asi me bo aka kyerɛ sɛ 30 koraa yɛ adeɛ sɛ wɔn ntumi nnu a akɔ akɔyɛ ahometesɛm de ama ɔmanfoɔ binom. Ɛno na na yɛrebɔ apini manfoɔ binom anaasɛ NPP ne afei nso so NDC amanyɔkuo no rebisa wɔn sɛ ɛdeɛn pɔtee na ɛkaa ho bi a ɛmaa manfoɔ binom a wɔwɔ ha sei no wɔn antumi amfa wɔn ho annye mu ɛna wɔn de reto dwa akyerɛ mu sɛ sɛ wohwɛ ɛnnɛ no ankasa no a sukuu dodoɔ no abue. Ebinom nso so no wɔn manfoɔ binom ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn mma koraa. Enti akɔ akɔyɛ ahometesɛm koraa de ama ɔmanfoɔ binom a wɔn twotwo di wɔ ha sei no. Na yɛne binom bɔɔ nkɔmmɔ ma yɛbisaa deɛ nti pɔtee a wɔn nso so baeɛ a wɔn nso so antumi amma ama binom amma ama ammɛtwerɛ wɔn din no. Na na Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛyɛ adeɛ sɛ transfer and registration no nso so nyinaa ɛbɛba so a wɔn nso so manfoɔ a wɔn wɔ ha sei no wɔn yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔn mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛde ntwerɛ wɔn twerɛ ɛna afei nso baabi a wɔn pɛ sɛ wɔn to wɔn aba no wɔn nso so bɛtumi abɔ akɔ na wɔn akɔ akɔtwerɛ wɔn din na afei nso so wɔatumi akɔto aba wɔ hɔ. Eti wɔ abere a yɛne manfoɔ binom bɔɔ nkɔmmɔ no, wɔn yɛntie kwan a wɔn faa so kyerɛ mu kyerɛ Sompa kaseɛbɔ. School no na abie no, ɔno na yɛfa saa affective no kakra dɛn ɛde baeɛ, because day na a ɔmo bie school, school nkɔla no obiara perepere sɛ ɔmfa re report dɛn ɛkɔma headmaster na n'adi nso yɛ dɛn ɛkɔ register no. Megyidie ɔno nti na a crowd no na ɛwɔ ha no kakra ɛndɛ na ɛyɛ so ti bɔne biara na hɔ. Ɛkɔ so sisi yɛ deɛ girls baako baako na ɛba. Oh, problem yɛ nim yɛ deɛ ɛwɔ gyidie sɛ bebree naa bɛyɛ, so problem yɛ nim so yɛka no deɛ ndɔɔso bi. Yɛwɔ gyidie sɛ ɛnɛ deɛ obiara bɛclear. Ɛnɛ deɛ Nyame sɛ yɛnka nokorɛ de. Abusua, yɛma ne Ebenezer Owusu Ansa no yɛte ne nka sɛ ne ɛkɔ soɔ wɔ Ahafo no South West ne ne East ne nyina da wɔbɔ yɛ mu nkyerɛmu ne adehyeɛ binom di ho nkɔmmɔ yi. Awia prɛmtoberɛ kaseɛ no a yɛgu so a yɛde ma wo Sompa TV so ne baabi a wo a wohwɛ yɛ biara no, yɛda wo ase na yɛama wo akwaaba. Yɛrekɔ kane mampanin John Dramani Mahama nso nsɛm mu. Na nawɔtwe awieɛ dwumadie bi kɔɔ so yɛ a ɛyɛ Los Abuelos Foundation, wɔn na ɛtintim saa dwumadie no. Ne nyinaa no yɛ sɛ wɔreyɛ na wɔde ama yɛ maamenom ne yɛ papanom a Onyankoropɔn basa yi adom wahyira wɔn na wɔadi nkyene akyɛ. Na ɛno na kane mampanin John Dramani Mahama kɔpie mu wɔ aseɛ. N'asɛm a wɔde too dwa wɔ dwumadie no ase ne sɛ, wɔreka de ato yɛ maamenom, yɛ nananom na afei nso yɛ papanom anim sɛ wɔn nka wɔn akoma mfa nto wɔn yam. Nyame yɛ w'adom na wɔno kane mampanin John Dramani Mahama wɔnya asan abɛdi akonwa kɛseɛ no so biom sei pɛ ɛno ara no no fɛ July biara no wɔbɛyi de asi hɔ ama yɛde aka yɛ maamenom ne yɛ papanom a Nyankopɔn ahyira wɔn a wɔadi nkyene akyɛ. Na wɔrewie koraa no wɔkyerɛ sɛ wɔreka akyerɛ Ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ mobɛkae na moahyɛ no nso a. Nnawɔtwe yi a yɛbɛduru ɛnnɛ adwo yi, adeɛ baako a radio so, TV so, ɛkwan ho, adwuma mu na obiara reka ho asɛm ne sɛ, sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ Korle-Bu Teaching Hospital a, mpanimfoɔ bi afa ka n'asikyi kwan so a wɔregye amanfoɔ sika twitwiridie a yɛ a sɛbi ɛnkɔ Ghana mmarahyɛbadwa mu koraa ma mpanimfoɔ nnye mfa nto mu sɛ wɔn a wɔyare na wɔn kidney ho aka no nnuro yɛ a yɛde bɔ wɔn ho bra no, mpanimfoɔ afa mmara no ahyɛ wɔn nsam yɛ a wɔapagya boɔ no mu. Na ɛtee saa no na yɛn nso yɛbaa Kumasi ne yɛne Yɛn nuanom Jewfoɔ nso redi nkɔmmɔ na yɛbisa wɔn sɛ, Na mo nso? Na wɔn nso, Yɛn deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛapagya ebuo nom. Ɛho asɛm bi na wɔde to dwa kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a nka Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔhwɛ sɛ ɛtoɔ ahodoɔ a ɛdeda saa nnuro no so no bɛtumi ayi firi hɔ na nnipa nkwa na yɛka ho asɛm no. These promises can be found on page 63 of the NDC Manifesto of 2020. Given the opportunity, we shall bring relief to thousands of our citizens suffering from these ailments. Just this week, there was an uproar when the nation's premier teaching hospital, Korle Bu, announced an increase in charges for dialysis treatment by 100%. This was threatening to put the cost of dialysis treatment out of the reach of many parents, patients and their families. The explanation I've read from the Korle Bu Teaching Hospital cites the increase in taxes and duties of materials for dialysis treatment as the main reason for their decision to hike the price by 100%. As an immediate measure, I call on the government to exempt medication and kits for dialysis treatment from taxes and duties to maintain this critical lifeline for patients whose survival depends on this treatment. I've had first-hand experience with the story of one of my assemblymen from the Bole Bamboi district constituency where I was a member of parliament for 12 years. This assemblyman had to travel weekly to Kumasi for dialysis treatment because there was no such facility anywhere near our constituency. And there are many places in this country where dialysis is not available. And so if you have kidney disease, you either have to travel to Tamale, to Kumasi, to Accra, Cape Coast, or any of those places for dialysis. And you can imagine the transportation alone, including the cost of the dialysis treatment. Most people cannot afford it. So this assemblyman had to travel weekly to Kumasi from Bole Bamboi, my constituency, for dialysis treatment because there was no such facility anywhere near our constituency. After a while, the cost of transportation to and fro became too expensive to bear. He therefore had to move with his wife, who was his caregiver, to Kumasi near the health facility for ease of treatment. The cost of treatment and care drained the family financially. Despite the monetary support I continued to give to the family, the absence of an opportunity for a transplant led to a deterioration in his condition and eventually to his death. Ne mampanin John Dramani Mahama ɛna yɛte ne nkan. Economic and Financial Data ne tɔfo aboa mu 2023 no ɛfiri Bank of Ghana wɔn nkyɛn apue dwa na wɔn mu kyerɛ mu sɛ yɛahyɛ afe ase firi January bɛpem ɛyɛ August bosome no muo no, sika nko ara yɛ no yɛ mobile money ne dwumadie no abusua ɛyɛ 1.190 Ghana cedis no wɔyɛ trillion sɛ deɛ bɛn deɛ bɛyi kyɛ sɛ sika kakraka paa nyɛ asɛm ketewa ma. Na sɛ wohwɛ mu a, ɛfiti January bɛpem ɔsana bosome August no, Ghanafoɔ yi sika paa na wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ July bosome no mu no ɛna no deɛ no kɔɔ soro kakra yi a ne nyina da ɛka bɔ mu a na yɛ sɛ wɔman no yɛagye mobile money dwumadie no atom sɛ yɛde bɛdi dwuma ɛwɔ ɔma Ghana mu na atumi aboa yɛn ɛfa ne sikasɛm mu. Ɛnam saa yɛ so ama yɛama no bɔni Kwadwo Baafoɔ wɔne panyin pa bi ɛba no sikasɛm mu a ɛwɔ abere mu, Dr Francis Tandor, adi nkɔmmɔ ɛma ne kyerɛ mu deɛ nti a aba ne sɛ yi. From January to August ama yɛhu saa increase no ɛyɛ the convenience a mobile money ɛde ma yɛ wɔ man mu ha sei. First, n sɛ obiara a ɔwɔ phone wɔ ɔman mu ha biara no tumi yɛ saa adeɛ no. Na ne bio, aban nso saa e-levy no a ɔde baeɛ no a sɛ coming year yɛtum ɛtete so ma ɛbɛyɛ 1% no ama nkurɔfoɔ anya hu sɛ sisi a no ɔretua koraa ayɛ sɛ ɔɔhu, nti ɛma people are now going back to mobile money. Na two, your banking system no nso no ayɛ sɛ a lot of pressure wɔ hɔ. Nkurɔfoɔ kɔ a gye sɛ line wokɔ ha ne rigidities ne dɔɔso wɔ banking system, nti sɛ nipa no obetumi ayɛ biribiara wɔ Ne phone so obetumi asend information ama nipa koro no at a go there, then of course ɛyɛ convenient na ɛyɛ easy na ɛyɛ processes no nso ɛyɛ involve no so yɛ very simple. Na ɛsɛ money nso a sika ayɛ sɛ wɔde yɛ at a particular point no so ɛyɛ so minimal. Wobɛtumi asend 10 cedis, wobɛtumi asend 100 cedis, 50 cedis ne adeɛ. Nti ɛno no na ama mobile money transaction. Ɛno akyi no, ɔpanyin san so ka biribi de fa e-levy ho. I don't think sɛ aban no bɛyɛ bio. Aban no will do that because for now there there's more or less equilibrium. Ɛtumi adu level a ɛsɛ Ghanafoɔ yɛ agye atom ne sa. Nti sɛ aban go ahead sɛ ɔkɔte so a, I'm not certain sɛ ebetumi ama transactions na ɔmo yɛ no akɔ so, because at least government no nso ehia saa sika no. Nti to me no, sisi adeɛ level na akɔduru no, in a way na ɛyɛ. Nti aban deɛ, reduction deɛ, although minority call for that, but I don't think sɛ ɛyɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ yi ɛbɛboa n sɛ time na mobile money e-levy baayɛ no, ɛma transactions nyinaa kɔ fam gum, because na ɛyɛ rise a na e-levy baayɛ na ɛbɛsan te kɔɔ fam. But sisi a no, people are now accepting the e-levy processes no nso ɛɛkɔ so na ayɛ sɛ the convenience and then the number of people a ɔmo te adeɛ n'ase, ɔmo te mobile money n'ase, na the expansion, the coverage no nso na portability no nso ama ayɛ sɛ obiara yɛ very possible. And a lot of people koraa, because besides going to the bank no, or transfer or connect it from the banking system to the mobile money. Nti a lot of that, nti we are now going to see a surge in that. Abusua no yɛte ne nka yɛ pagye paa yɛ ba no sikasɛm mu a wabene mu, Dr Francis Tando. Yɛkɔ Mfimfini Mantam. Nananom a wɔkɔ ɛpo ma yɛnya ɛnam awie wɔn nkyɛn ɛna yɛduru yi. Wate abadwakuo bi na abadwakuo no dwumadie nyinaa no ɛyɛ sɛ yɛ papa nom a wɔkɔ ɛpo ɛkɔyi nam no, fango yi a wɔde gu machine a ɛsi po no so no, ɛtumi boa ma nam no bi ba abɔnten soɔ no, na ɛho asɛm akɔ akɔyɛ den ɛde ama wɔn paa. Ne sa yɛ nti wɔte abadwakuo bi na yɛ ana mpɛn pii no wotaa te sɛ wobɛhu sɛ wei wɔnyɛ party member, nti fango no koraa wɔkɔ a wɔnya bi. Wei yɛ NPP ni, yɛma no. Wei yɛ NDC ni, yɛma no. Wei yɛ CPP ni, yɛma no. Na ɛkɔ so wɔ adwuma no mu, nti na akɔyɛ den de ma yɛ papa no paa wɔ dwumadie mu. Ɛno ka ho bi ma ɔmampanin abɛde akyire Dr Alhaj Mahmudu Bawumia, September bosome da na ɛtɔ so 5, ɛna wɔkɔpa dwumadie bi ho ntoma ɛwɔ Elmina, Mfimfini Mantam no mu. Na ne nyinaa no ɛyɛ sɛ premix automation fuel dispensary and monitoring system, sɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa na yɛde yɛni adi saa fam no akyi na obi ɛnan no nkwanta. Na ne waka ho bi ma panin a ɛnkyɛn koraa ɛna ɔde ne dwumadie ɛto hɔnom sɛ dwamtani de ma badwakuo a ɔhwɛ sɛ fango a ɔde yɛ adwuma no ɛbɛtumi akɔ pɛpɛɛpɛ ne obiara nsa ka bi, ɛyɛ Owura John Kwesi, dodoɔ afrɛ no Manoma. Na Manoma nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ kyerɛ sɛ berɛ a wote puupɔ wɔ bi di o deɛ ɔmampanin abɛdi akyi Dr Mahmudu Bawumia bɛyɛ nyinaa no ankosi aga korɔ no fufuo yi wɔdɔ herr nyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔyɛ 5 September, ɔmampanyin abɛdekyi Excellency Dr Alhaji Bawumia ɔbɔ commission afɔrefo yɛn ada a ɔsɔ wɔn fɔ petrol na ɔbɔ wɔn fungum ɛna no five cars na ɔwɔ mu petrol five cars. Ɔ commission wɔn antɔ na 15th na petrol two cars bɛ wɔde kuku first baabi wɔtɔn no na wɔkyɛ ma party fo, party branch executives, na wɔtɔn petrol na ɔgye ma afɔrefo. On the 19 September yɛ so another two cars bɛ no so wɔde kuku old one no so wɔkyɛ ma party branch executives. Na mpɛdɛ mi sɛ dɛ ɔmampanyin abɛdekyi wo election na ɛrekɔ anaa keye candidate bi so ne election ɔrekɔ a no so ɔwɔ promise ɔno nti na petrol no wɔpɛ dɛ wɔgye ma party fo na wɔtɔn wɔgye ma afɔlefo. Petrol bu 70 gallons a wɔtɔn no connection 30 million wɔgye ma afɔlefo yi. Na ɔkyerɛ ɔmampanyin abɛdekyi ma ɛbɛ ɛbɛyɛ yi na yi ho nsonsonni biara a afɔlefo yɛ nya ɔwɔ mu na abama petrol no a wɔtɔn no connection no ɔwɔ na ebubu eni no a petrol no ba wɔfɔ mba. Ɛmi dɛ maa adwene akɔ akyire a mu dɛ gyama wo election na ɛrekɔ ne nti na petrol no ɔmba ha anaa keye ɔde petrol no ano chairman no so election no so ɔrekɔ no, ɔno sɛ petrol no wɔgye di dɛm dwuma no a na wɔabɛka ma yɛ tie, cause vice president ebubu yɛ ase ndɛ petrol no bɔ ɔdɔ ha na ɔba na afɔfoɔ gye card na ɔgye kɔkɔtɔ petrol no ba ɔmba ha na ɔgye ekugu beebi ojugu na wɔakyɛ ɔde ama party branch executive na wɔatɔ no wɔde ama afɔlefo iyi. Na mente ase dɛ ma vice president bɔ bebe ɔbɛdaadaa yɛn na dɛ ne election ɔrekɔ nti maa investigation nso ano baabi a petrol no wɔgye ma party executives na wɔtɔ no ma afɔlefo. Petrol no ɔba fɛn na ɔbɛkɔ akɔtɔ no connection 1 gallon ɔso wɔn tɔ no 240 ofo gallon na ɛkɔ na wɔahyɛ wɔde esi wɔ dɛ 3.5 ɛbɔtɔ ɛna 70 nso ɔyɛ 16 800 no so wɔka kyerɛ 30 million maake afɔlefo na oguɔ bisa wɔn dɛ petrol no ɔtɔ n'ahe. Ɔmɔ mpanyin abɛde akyi so ɔlɛkasa ɔsi dɛ connection protocol abɛda. abɛda ne nyinaa wɔ council no ɔbɛ mpo mu ayɛ west ɔyɛ ada card yɛ edwuma ɔgye card wɔgye tɔn a nsan kii mu wɔsi kita card ɛbɛ gye hyɛ machine ma na ebu ade ɔyɛ nyame bi wɔatwa ho Ghana yi kuro nyame bi aso na wɔatwa ho Ghana ɔyɛ nyame bi so wɔatwa ho Elmina yi kuro nyame bi aso wɔatwa ho Elmina card bi so wɔayɛ dɛ Ghana ɔwɔ kɛkɛ nso mpo mente ase nti mpɛ dɛ misa fishes fa sɛ card nso wɔatwa bi wɔgye egu wɔgye ama nkurɔfoɔ a wonni nyama. Ma no maa ama nanso hɔ a yɛsan ne yɛn nananom ne yɛ papa no mu a agya wɔn na ɛyi nam no ma yɛnya bi wiɛ ebusa wɔn sɛ wɔn nso so wɔn ka ne sɛn. Nyɛma nkɔ yie. Filling station no wɔde ba wɔn. Imagine ne bi de card kɔ ɔyɛ bɔsu ɔgye petrol san so tɔn ama ne hama. Ebi nso nkɔ pum no so kɛgye petrol san so tɔn ma bi. Ama mi efe enyim wokɔ pum. Maato petrol wɔ ebi a nkɔ pum wɔ. Maa mi gyina hɔ yɛ na wɔse names bi bɛyɛ a ne dɛm names no bi nyi ɛdina kuro yi mu. Ɛte nyame bi ne dzin a dɛm nyame no wɔagu for long time. So wɔde gye petrol na wɔdze ma ordinary peoples na wɔtɔn ma yɛn afɔre. At the same time so ebi so mpo na mpo ɔnyɛ adwuma no bi but wɔayɛ card ɔde gye petrol na mmom nea a wɔayɛ adwuma no ɛna mmom ɔnyɛ petrol no bi nkɔ pum. So now mede ma no da ho akɔ wotu bi fo abɔ wɔ ha wɔde ma mede ma mede ma da ho akɔ. Sisa first no ɛna pɔtɔ yɛn ho kyerɛ paapa ɛnyɛ bi nso nkɔpo ɛna wɔsɛ obi si pɔtɔ pɔtɔ dan foforɔ ama yɛn sisa pɔtɔ dan foforɔ mpo esira mpo ofi pɔtɔ dɛdɛ wɔdze na yɛn ho kyeɛ ɛna na wɔdze pɔtɔ bɛm na aba paapa na wɔhɛ wɔsi yɛn pɔtɔ dan na wɔdze ma yɛn nɛ. Mo tɔ sa mo mpɛ yɛ kyerɛ ɛna kyerɛ yɛ ntwam nti bɛbi dada wɔn pɔtɔ mbɛ obi o foforɔ ayɛ pɔtɔ mbɛ hɔ ahwɛ nɛ ebi atɔ nɛ ɛdakɔ a wɔdze ma mɔ nɛ wɔtɔ kɔlɛsɛ fa wɔdze ma mɔ tɔ awa wɔ efi wɔ kɔmiti fo a wɔkyɛ mɔ pɔtɔ wɔkyɛ wɔkyɛ mɔ ayɛ ayi kita yɛ amana pɛ nɛ yɛ bi efe kɔpo nti yi sa yɛ adu paapa pɔtɔ nfa bɛ ɛɛ pɔtɔ ehyɛ foforɔ wɔ esi ɛnso ebi yɛ nɛ ɛdakɔ ɛdakɔ. Anom akuafoɔ no bi ne wɔne agya ɔkɔ ɛpo ɛkɔyi nam no bi ɛna yɛte wɔn kan. Asompa Intercommunity Development Gala akɔ so na wɔtwe awieyɛ ɛwɔ Nkoranza. Yɛn nuanom a wɔn wɔ Nkoranza 90.7 ɛna ɛhyehyɛ saa dwumadie soronko yi a wɔn de ka mmusuakuo nyinaa bɔ mu wɔ sɛnea ɛbɛyɛ na yɛbɛhunu deɛ ɔno kɛ panyini no na afei nso so yɛde akyɛdeɛ sonko ama no. Na nawɔtwe no awie yɛdeɛ yɛ kɔɔ so nkuronkuro ahodoɔ bɛyɛ sɛ 10 ne akyire yi ɛna wɔn ka wɔn bɔ mu sɛ wɔn bɔ bɔɔlo ɛkɔ wie akyire no na Bredi Number One wɔn na ɛdi nkonim ɛwɔ Nkoranza na ɛnam so ama abusua yɛmɔ no bɔne yi a wɔno ɛkɔgyina mu ɛyɛ ɛbɛn dodoɔ no abɔ no mmarane sɛ Maestro. Wɔno na ɛyɛ head of sports ɛde ma Sompa 90.7. Yɛnkɔe na yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Maestro, ma hɛn Maestro wo yɛ deɛ ɛ wote me nka me mete me mete sɛ wo wo deɛ no mu yɛ twitwitwi. Wote me nka? Mepatɔ mete wo nka. Mo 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 bɔyɛ mu a bɔɔlo no yɛhunu sɛ ɛho video yi de atwa guo wɔ ɛyɛ social media no so. Bɔyɛ mu nkyerɛ mu ankasa ankasa bɔɔl no kɔɔ sɛe. Ɔba pa, meda ase ɛne akwanya a wode ama me nnɛ awia yi sɛ memfa ɛnnɛ yi dwumadie kɛseɛ a ɛkɔɔ so ɛwɔ Nkoranza Municipality mpɛtɛm memfa ndom ɛnnɛ awia yi. Ɛyɛ 2nd September ɛna yɛayɛ CEO Dr Blessed Foster wɔma yɛde dwumadie bi a yɛto din Sompa Intercommunity Gala yɛde ɛhyehyɛ so Nkoranza Municipality a na wobɛpii ma yɛnya 16 communities a from 2nd September no wɔn nyinaa obia ɛbɛsɔ n'ahoɔden ɛhwɛɛyɛ. Na on the 1st of October ɛna yɛde dwumadie no nyinaa ɛbaa n'awieɛ. Na yɛde ba n'awieɛ no na yɛnya ɔma a two teams a wɔn kɔ the grand finale of the tournament na ɛyɛ borɔno baako a yɛfrɛ hɔ Bredu Number One. Ɛno akyi na yɛwɔ ɛyɛ Adehyeman wɔn nso etumi bɔ mmɔden ɛkɔ pie mu into the grand finale. Ɛno akyi third and fourth no na yɛ Dɔkɔ Nkwanta ɛne ɛyɛ Koforidua wɔn nso etumi kɔ. Third and fourth no ɛbaa n'awieɛ na Dɔkɔ Nkwanta ahyɛ kare baako ɛma Koforidua ɛntumi ante. Ɛno nti third place no ɛkɔ de ma ɛyɛ Dɔkɔ Nkwanta ɛna fourth place no nso ɛkɔ ɛde ma Koforidua. First and second no yɛwie no yɛde bɔ ani na na ɛnyɛ asɛm bɔfra ɛsɛ w'ani ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛw. Ɛyɛ adeɛ sɛ Bɛdi Number One ɛbɔ mmɔden ɛto ɛyɛ twɛdekane na mmom ɔmo bɔ mmɔden kurakura mu a Adehyeman ɛbɛte Adehyeman ɛbɛte. Deɛ ehu yɛn sɛ center referee ahyɛ n'abɛn ɛde akansie no nyinaa aba n'awieɛ na ɛno kyerɛ sɛ Bɛdi Number One agye ɛyɛ dwumadie no ɛde asi ɔmo nan so. Na dwumadie no baa n'awieɛ no ɛyɛ adeɛ sɛ mpanyinfoɔ atitiriw pii naa ɛna ɛbaayɛ ɛde ɔmo animuonyam ɛbɛtɛ akyire. Nkoranza Municipal MCE ne entourage ɛtumi baayɛ ɛma no yɛ fɛ paa. Mr Apia ɛne n'apamfo wɔn bɛgyina mu ɛde ma. MCE. Ɛno akyi, Last Chance Travel and Tour mpanyimfoɔ tumi baa bi. Saa nso na ɛyɛ Joychem Roofing System, wɔn nso tumi baa bi de wɔn animuonyam bɛtaa akyire. Dwumadie no baa n'awieeɛ no, 20,000 Ghana cedis na yɛtameeɛ de maa ɛyɛ borɔno a yɛfrɛ hɔ Bredi Number One. Ɛno akyi, Playing Body no, yɛbɔɔ mmɔden nso ma wɔn 3,000 Ghana cedis. Sɛ 3,000 no deɛ, wɔn nye na wɔn mfa mmɔ mmɔden nkɔtɔ nsuo bi nom ɛsiane sɛ wɔn akonkoden. Ɛno akyi 20,000 no, ɛno no ɛrekɔ de ama community no na kyerɛ sɛ developmental project bi a wɔn pɛ no na yɛatumi de akɔ akɔyɛ de ama wɔn ama biribiara ayɛ kama. Ɛno akyi team a ɔtɔɔ so mmienu no, ɛno ɛyɛ Adehyeman, wɔn nso nyaa 2,000 Ghana cedis anka ne ɛyɛ 20 million ɛna wɔn nso gyeeɛ. Ɛna third position no nso bɔ mmɔden nya 10 million anka ne ɛyɛ 10 million ɛna ɔmo nsa etim kɛn no ɛyɛ Dɔkɔ Nkwanta. Ɛna fourth position no nso etimi nya 400 Ghana cedis. Ntumi nua ba obisa mi a, ampa dwumadie no deɛ, sɛdeɛ yɛde hyehyɛ so on the 2nd of September no, ampa yɛde ne nyinaa aba na wie. Ɛda no a ɛyɛ 1st October ɛna ne nyinaa ɛba na wie. Nyame adom ɛne ne mpaebɔ nti no, biribia atumi akɔtɔɔten, ne nua ba. Ayonyane sika nteɛ sɛ sika bi da so na saa sika no, berɛ a wɔde ma wɔn no, anya biara wɔn de bɛyɛ dɛn? Wɔn tumi ka adekodeɛ anaa wei no ɛte sɛ ankasa ankasa? Ɔkɔ deɛ, meda ase. Ampa, Dr Blessed Foster ɛhyɛ bɔ sɛ Nyame adom a, community biara a ɔredi nkunim ɛwɔ saa dwumadie wei mu no, yɛma no sika twitwiridie 20,000 Ghana cedis a yɛmfa nkɔhyɛ kwabrane nsɛm. Sɛbisɛbi, yɛn nyina nim Ghana ha a yɛwɔ a, wode bɛkɔ akɔma ebi assemblyman anaa mpo unit committee chairman, ɛbɛwie akyire no wokɔ a ne yɛkɔ akɔto mmaradɛ, yɛkɔ keka nsɛnsɛm ne yɛkɔfa wei hɔ ɛna akɔsi wei. Afei wohu baabi a sika no koraa akɔfa. Ɛno nti wei no Sompa mpanyimfoɔ ne Tawan Media mpanyimfoɔ nyinaa yɛ krado sɛ ade koro a ɛda ɛyɛ community no akoma so. Yɛwɔ communities no bebree naa wɔ hɔnom a sɛbisɛbi nsuo koro a wɔbɛnom no ɛyɛ a na ɛho ɛden. Ebi nso wɔ hɔnom a ebi mpo a aban no akɔyɛ project bi, nanso ɛnam sɛ yɛntumi amfa nkɔ awie yɛ pa nti no, na kyɛ sɛ dwumadie no aka nsensanmu. Ɛno nti mpanyimfoɔ so a wɔde sika no ɛrekɔ, Tawan Media mpanyimfoɔ ne Sompa mpanyimfoɔ ɛredi akyire akɔ na sika no, ade koro a ɛda community no akoma so sɛ wɔn pɛ sɛ yɛde yɛ ma wɔn no, yɛde akɔ akɔyɛ ama wɔn. Nti 20,000 Ghana cedi ne deɛ, yɛmfa nkɔhyɛ kwabrane nsɛm na akyire akɔ akɔdane anansesɛm, na mmom mpanyimfoɔ ankasa ɛrekɔ na adeɛ a community no ɛpɛ no, wɔn de akɔ akɔyɛ ama wɔn, me nuabaa. Yɛnim sɛ kɔba ne sɛ no a obi bɛka sɛ yɛwie deɛ ne yɛwie a no aso hɔ a wei na bɛso hɔ a anaa ɔbɛkɔ so atoa so. Me nuabaa, meda ase. Mpanyimfoɔ de nhyehyɛeɛ agu akwan mu sɛ wei no, ɔmo ma no aba ɛba atenaseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne abere biara no, ɛne wohwɛ ɛyɛ Ghana yɛ mmerɛ kuni no mu a ɛwɔ sɛ dwumadie bi a wodi no, wo so sɛbesɛbe community koro a wodi dwumadie no wɔ mu no, wɔn nso atumi nya ɛyɛ sɛbesɛbe wo so mfasoɔ. Na mfasodeɛ no bi ɛne deɛ ɛnɛ yi Tawan Media mpanyimfoɔ ɛyɛ yi. Ɛyɛ yɛ social responsibility sɛ ɛbɛboa na communities ahodoɔ ɛwɔ Nkoranza Municipality anom sei no, wɔn nso development no atumi akɔ so. Ɛno nti Tawan Media de aba sɛ afe biara no, wɔn bɛboa na kyɛ sɛ dwumadie yi atumi akɔ so, na kyɛ sɛ wo a wobɛdi nkonim biara no, wo so ampa ɛnyɛ abere biara na yɛde ani ɛkɔ akɔto aban no so, MCE ne MP so, na mmom nnwumakuo ahodoɔ a yɛso yɛwɔ ha no, yɛso yɛbɛboa na kyɛ sɛ developmental project ebi atumi akɔ so ɛwɔ community biara. Nti wei no ɛbɛtoa so na afe biara no development ɛbɛtumi akɔ so, na kyɛ sɛ community bi a wodi nkonim no wɔ so developmental project no bi 20,000 Ghana cedis, ebi mpo a na Nyame ayɛ adom na mpanyinfoɔ atumi apagya sika no mu ne yɛde aba abɛyɛ developmental project ɛde ama wo community a wo so wɔ mu. Maestro, wei de yɛde wo si koraa ne akɔ na wei agye wo newsroom o. Yɛyi wo afiri sports, ɛno nso wodwene ho sɛe? Mpakyɛ, san bra biem. Mese yɛyi wo afiri sports ne yɛde wo akɔ newsroom, ɛno nso wodwene ho sɛe? No problem. So mpa deɛ ɔwɔ sɛ yɛ team work, enti baabi a yɛbɛyɛ na biribi ayɛ kama. Mo mo, yɛda ase. Abusuafoɔ ne ɔte ne nkyɛn ɛyɛ panyin paa yɛ agodie mu nsɛm ɛwɔ Sompa 90.7 Nkoranza. Wɔda wɔnom ano ɛne ɛte sɛ wɔbɔ emu nkyerɛmu dwumadie sonko a na wɔtwe no awieɛ ɛkɔ so na yɛntie ɛberɛ a Bredi Number One wɔn mu di nkonim no, sɛneɛ wɔn si ɛyɛ nneɛma fae. Ɛyɛ kuro mpanyimfoɔ ɛna players no wo sɛ woyɛ biribiara na wɔ nipa a ɔtae w'akyi a, wonya ahoɔden foforɔ bi de yɛ. Ɛna ɔmo a ɔmo ka ho a woyɛ adwuma no so, ɔmo so boa wo a, ɛno so ɛhyɛ nkura ma woyɛ. Nti ɛyɛ kuro mpanyimfoɔ ɔdɔ ɛne ahokeka a ɔmo de tae team no akyi ɛne team no sɛdeɛ players no bɔɔ ɔmo mmɔden no, ɛna ɛhyɛ nkura abɛduru baabi yɛ. Wone obi bɛbisa sɛ Bredi wei. Wei ne mo second time a yɛabɔ gala wɔ kurom a moagye atoa so. Yɛnim sɛ kuro mpanyimfoɔ rehyɛ mo nkuran. Na time bi a mobɔ tournament biara no, yɛhu sɛ mo coach a da biara ɔde mo ba no ɛna ɛde mo ba. This time around, ɔno ara na alibiri mo de aba. Ɛyɛ a na deɛn ɛna ayɛ a ɔka kyerɛ mo ɛwɔ dressing room ansa na moaba pitch no so? Ɛm sɛ nsɛm deɛ ɔka bebree, ɔka bebree ba ɛna medi kan kan ɛyɛ nkuranhyɛ. Sese bɔɔl no obiara nim bɔ. Bɔɔl a yɛbɔ yi wobɛhu sɛ yɛ opponent no wɔn bɔ bɔɔl paa bɔɔl no obiara nim bɔ. Abusua no kyɛ sɛɛ no no bɔɔl deɛ obiara nim bɔ, wei yɛ Bredi number one adehyeɛ a wɔnom di nkunim ɛwɔ Sompa Community Development Gala yɛ ɛkɔɔ so wɔ Nkoranza ɛne ɛtee wɔnom nka yi. Ɛnneɛ ma yɛmfiri Nkoranza na yɛnkɔ Mfimfini Mantam no mu, Twifu Atemokwaa mansini mu Mfimfini Mantam na yɛrekorɔ. Ne nyinaa no ɛne sɛ kuro bi a yɛfrɛ hɔ sɛ Nyinaase, na Nyinaase hɔnom no na Adehyeɛ nananom atena nkonnwa hɔ kyerɛ sɛ nokorɛ Nyame anim nie, wei nyɛ gala asɛm o, wɔn deɛ ɛnde ɛnyɛ gala asɛm, sukɔm na ɛde wɔn. Ɛne sɛn? Wɔse bi wɔ hɔnom a wobɛhyia aberewa posoposo bɛyɛ sɛ mfinhyia bɛyɛ sɛ aduɔwɔtwe, aduɔkono, wohyia no kwan ho a, ase bi a wɔtenetene n'apom, ɔrekɔ nsuo. Na baabi a wobɛfiri koraa akɔsa nsuo no aba no, kaa koraa bɛgye wo bɛyɛ ten cedis. Na aberewa nam kwan ho, nananom nyinaa kɔ sukuu, wɔn nnya nsuo nnom. Na ɛyɛ biribi, wɔkyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ ni, ɛna aban baeɛ, bɛsii adeɛ bi wɔ hɔnom a na wɔnim sɛ bi a nka ɛbɛboa ama nsuo ho nsɛm atumi afiri hɔ de ama wɔn. Nanso hwan? Yɛreba, montwɛn akrakra, yɛreba, montwɛn o, yɛbɛyɛ seesei ara, monto aba no mma yɛn, yɛwie pɛ, yɛbɛyɛ ama mo sa. Wɔadɛɛdɛɛ wɔn saa ara. Nti nnɛ, akwadaa da sɔre anɔpa na wɔ sɛ ɔkɔ nsuo a, na wamuna. Akwadaa bi wɔ hɔ koraa no a, nsuo a sɛbe wɔ sɛ ɔkɔ sa kwan tenten ba nti, ɔsɛ nnɛ maame, me yafunu yɛ me ya, menkɔ sukuu, na wamuna n'anim. Asukuufoɔ kɔɔ sukuu a, wɔkɔ na wɔte hɔ na wɔresere. Apɛsi ɛkɔɔ he baeɛ? Ɛna wɔbɛweɛ na adehyɛ no akasa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɔpɛ yi bɛsi yi deɛ, ɛna ɛnɛ yɛ brɛ. Nsuo yi na ɛtɔ na yɛtumi nya nkakrakra sɔnesɔne. Na boreholes mmiɛnsa a ɛsɛvo 3000 people, wohwɛ a ɛbɛsi yɛn sɛn? Nti yɛdeɛ yɛasɛm nyinaa ne sɛ, yɛ reservoir no, ɛmu na afu no. Akyampɔn. ne sɛtɛ dua na ayɛ mu ma. Me kasa yi koraa yɛduui a ɔn sɛ ɔwɔ bi twaa mu. Nti bɔ mmɔden aa ɔmmɔ mmɔden. Momma asɛm yi ndu hɔ na ɔmo ntie na ɔmo mmɛyɛ ma yɛn. Wei yɛ adehyeɛ bi yɛ a ɛwɔ Twifo Atimokwa na ɔde saa nsɛm wei ma nsɛmtwerɛfoɔ. Na ɔhene yi a ɔwɔ hɔnom, Nana Nkwantabisa yi a ɔtɔ so mmiɛnsa, Nananom kyerɛ sɛ sesei koraa no, agye ne nsam. Wɔnhu asɛm koraa kyerɛ sɛ wɔnka, ɛna wɔnhunu baabi a wɔnhyɛ asɛm no ase, ɛna wɔnhunu baabi a wɔmfa nkɔsie. Sɛ aban sɛ ne Akufo Addo sɛ yɛbɔ mmɔden ara sɛ yɛn nsuo no ɛɛ kɔsa san deɛ ɔka onya kɔbɛyɛ but the the institution a ɔyɛ in charge of the roads and highway of authority personnel no na kyerɛ sɛ ɛm sɛ ɔma ade nyinaa akyɛ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛboa nti yɛsrɛ yɛsrɛ sɛ ɛyi meka sɛ yi ɛm sɛ DC bɛte wɔma ɛyi papa no ɔnya ɔhu sɛ na sɛdeɛ ɔsɛ ɔyɛ no no ma sɛ bɛyɛ a yɛn nso yɛn ho bɛtɔ me nsuo ma yɛanom ɛno akyi ɛkwan no sɛdeɛ mekaeɛ no ɛkwan yɛ kwan bi a ɛkɔnɛte Tarkwa to Takoradi Daboase ɔho na ogya gu hɔ nso deɛ ɔyɛ kudo koraa nka ɔsɛ nka deɛ ɔyɛ ɔde the first ɛde bi tumi koraa gu so sisi a ogya hɔ na kwan asa asɛe. Nana Nkwanta Bisa yi a ɔtɔ so nan wieɛ no na Assembly Member de ma adesɛe yi a ɛwɔ mpɔtam hɔnom. Ne din ne Honourable Kwaku Tewia. Ne nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni. Nsuo no de ama yɛ. Papa, wɔn deɛ fa ɛyɛ ɛkwanyam bebree mu a yɛne wɔn tutu anamɔ sɛ wɔn bɛtumi ayɛ kwan ɛyi nsuo no ɛdɛn ɛde ama yɛ. Wɔn yɛ kɔ mu wɔ ateeku ɛwɔ yɛne wɔn dwumadie ho. Wɔn kyerɛkyerɛ yɛn anamɔ bebree a yɛntu fa yɛ nsuo no ho. Yɛtutu saa no nyinaa baa yɛhu sɛ mmere kakra ni wɔn astɔpɔ adwuma ma wɔn asa wɔn nneɛma kɔ. Wɔn sa wɔn nneɛma kɔ no yɛansoa a me ne mpanyinananom ne ɔbaa nom mpanyinfoɔ bebree kɔɔ this assembly kɔhyia DC yɛne no ka ho asɛm sɛ ɔhaw a yɛfa mu ni o. DC sɛ ɔbɛboa yɛn na yɛatu ho anamɔ na nka yɛakɔ Takoradi koraa wɔn head office na nka yɛakɔdi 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 ho dwuma. Yɛmaa district engineer ɛbaa mu ɛma ɔno nso ɛde dwumadi bi nso otu biara no ɔnso tui. But yɛ bom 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 a sɛ deɛ akɔsi sɛ contractor nkyɛ sɛ government maa ne sika te sɛ amene ka sɛ ɔma suspend adwuma no a ɔmo kora sɛ yi mene ka sɛ ɔhaw a yɛfa mu wɔ ɛyɛ nsusɛm wɔ yɛn nyina aseɛ no Nyame nko ara na ɛnim nti. Abusua wei yɛ nsɛm a ɛfiri Twifo Atimokwa mansini mu wɔ Mfimfini mantam reba. Awia prɛmtoberɛ kaseɛ no ne Sompa TV so na wogu so a worehwɛ yi. Na awia yi mewɔ akyɛdeɛ bi a mepɛ sɛ mede ma wo. Abusua deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ. Adeɛ baako a ɛyɛ a na ɛyɛ fɛ paa ne sɛ, sɛ obi bɛsra wo a, ɛkwan a wofa so a woma no akwaaba no, ɛkyerɛ sɛ nipa no kɔ a, ɔbɛba biom anaasɛ ɔmma biom. Awia yi, baabi a wowɔ biara ne baabi a woreyɛ adwuma biara no, sɛ obi ba sɛ ɔba abɛsra wo a, yɛ a ma no miso, mpakyɛw, na ma no 5G no nso nka ho. Wɔkɔ koraa a, ɔbɛsan aba, ɛfiri sɛ wonim kurom, na w'ani ate, woakyerɛ paa sɛ ampa wo nso so wowɔ kurom. Miso ne 5G yɛ anonne a Nyame yɛ wo adom na wonya bi a, ahoɔdene nko ara. Ɛte w'anim wɔ dwumadie biara a woreyɛ, nti ɛnkyɛ wobɛyɛ ayeforɔ, badintoɔ, dwumadie bi a wodie biara no, kae sɛ ɛyɛ Miso ɛna afei nso 5G. Mo a motɔn drinks ahodoɔ wɔ kwan ho ne traffic light ase nyinaa no, mpo ne baabia baabiara no, mesrɛ wo, drinks no a wotɔ no sɛ 5G ne Miso nka ho a, wopamo wo customers no. Mesrɛ wo, number no a ɛgu aseɛ no, frɛ seesei a sɛ worehwɛ TV no a, na mmom woretie radio no deɛ a, ɛyɛ 0246 270 221, 0246 270 221. Wo deɛ frɛ number no, wofrɛ a Doctor Silas ɔbɛ package bi kama na ɔde ama wo. Ɛno ara no no. Awia yi, ɛhenefa na wohyɛ? Yareɛ baako bi a yɛ a na mpɛn pii no ɛta ha nnipa paa no yɛ adeɛ a yɛfrɛ no sɛ kooko. Sɛ wo ne obi dan bɔ ho paa na anadwo paa na ne kooko ka ne ho a, woanhwɛ wobɛka sɛ dan no, asase koraa na apaeɛ. Wote kurukuru, n'asom nko ara, kurukurukurukuru saa. Wobɛhu a na nkyɛnsedan no koraa atu. Na woanhwɛ yie koraa no a, kyerɛ sɛ wo fiewura koraa bɛtu wo. Ɛfiri sɛ ɔno abɔ ka asi ne dan na wode kooko dwa n'asom na woma no nna deɛ a, ɛnneɛ ɔbɛgye wo sika de ama wo seesei ara. Abusua mesrɛ wo, 3A Herbal Centre yɛ adwumakuo a wɔaba a wɔahɛ da abɔ ka ayɛ aduro a ɛtu kooko ase. Ɛtu kooko no ase koraa. Obi wɔ a kooko no afifi wedeɛ no ani, ne mu, ne hefa. Ɛna yɛ deɛ no nso so wonom a wobɛtumi atu kwan akɔ baabiara. Bi nso sɛ bi a wo deɛ no yɛ sisiadeɛ a, mo a mogyina mo nan so kyɛ, mo a moyɛ adwumadene, taxi nom ne trɛsrɔ drivers no nyinaa no, sɔ magazine foɔ, mesrɛ mo, sisiadeɛ no ɛno ara na yɛde rekoro o. Na nsɛ wiem nsakyeraɛ koraa ɛhɛ da mmoa mmarima nti wo san ma wo sisi no ka ne ho deɛ ne ɔbaa no ɛneɛ akora ketekete koraa na ɔde wo yere na ɛsere no wo frɛ no koraa cannot be rich constipation yɛntu ase ɛya papapapapapa mo nyinaa mo hyɛ washroom baako na sister kɔ hyɛ hɔ sɛ yɛ yɛ na wɔn pie yɛ ɛyɛ fa number yi sisi a na yɛntu aseɛ 3A herbal center wɔn nsa ano adwuma no no koko master nankasa nie 0546 107 107 0546 107 107 Ɛna yareɛ baako bi nso aba, ne din dɛdɛɛdɛ, na ku a wɔkum nnipa ntɛmntɛm paa, yɛfrɛ no sciatica. Worehwɛ TV no so ɛna ɛda soɔ no, ɛfiri wo sisi akyi, ɛfa sɛbi wo to, ɛfa wo serɛ mu, ɛfa wo nan koko mu, bɛsi w'anantu, ɛtra wo nan apɔ no so, ɛba wo nan a ɛsi fam no, ɛretenetene kɔ sɛyi a sɛdeɛ nsuo ɛtene wɔ gata mu no, ɛbɛku wo seesei ara. Sɛ bi yɛ wo a, woanhwɛ a wobɛkɔ dunsini bi a ɔyɛ azaa hɔ ama wagye wo sika adi, sɔfo bi nso a ɔyɛ azaa ama wagye wo sika adi, ka sɛ yɛatu wo adu. Ɛna maame bi na adwuma mu no yɛ nsɛm tententententen. Akɔyɛ sɛ Bible mu asɛm, wokan a wonwie da. Mesrɛ wo, ɛyɛ sciatica na ɛha wo, na tie deɛ ɛwɔ mu ni. Nyame yɛ wo adom na wofa number no a ɛgu aseɛ no a, yɛwɔ nkorabata mmaako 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 bɛyɛ sɛ ɛdu nwɔtwe. Yɛwɔ bi wɔ Nkran, Dɔme Market hɔ, wobɛhu yɛn sɛ yɛreyɛ adwuma wɔ hɔnom. Ɛna Ɔboase nso, Council Quarters wɔ Court Junction. Ɛna afei Sunyani, Nkoranza, Techiman. Na Kumasi yɛwɔ Ahwia Overseas, yɛbɛn yɛn nuanom Alpha Radio nkyɛn hɔ pɛɛ. Saa yareɛ no, ɛnyɛ ɛno nko ara na ɛsa, na mmom no, ɛno na the whole world, obiara nim sɛ 21st Clinic, yɛagye ho abasobɔdeɛ a obiara a wɔde ne sciatica aba hɔ biara hunu sɛ ampa, 21st Clinic, mo ara na mokorɔ. Bio nso, yɛbɛtwa wo massage papa bi, Herbal treatment, abibiduro paa, yareɛ biara yɛhwɛ, wo wedeɛ no mu, wedeɛ no akyi, w'ahrawa, wo brɛboɔ, ɛfiri wo nan mmrom kɔsi w'apampam, ɛdeɛ na ɛnkɔ, deɛ na ɛreha adwene wɔ wo nipadua no ho, adeɛ bi a aba nipadua no mu, nipadua no ani yɛ a w'ani nnye ho biara no, fa kɔ 21st Clinic, we are the sciatica expert, 0540. 311 311 0540 311 311 Wɔn adaworoma awia yi yɛto nkra tɛw na yɛaba Nyame yɛ adom na yɛba a nsɛm pii aka akyire a yɛde bɛsɔ so ɛne mo adwenkyerɛ. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a Sɛ da mu ara ni, ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ, wonhuu ne sɛso da. Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara. nko ara na Ghana ha o provide internet connectivity a ɛntwitwi ne mu ntwitwa nsi. Ɛdɛm sei smooth. Deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ɛne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛnni wo hwammɔ. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo tom a sɛ woda mu ara ni. Speed no deɛ, ɛso nni sɛso. Ɛso bi mbaa Ghana ha da. Sɛ mpo wonya haw biara a, yɛ provide 24 hour support de ma wo. Yɛn mmeranteɛ no, wofrɛ yɛn a ne yɛaduru hɔ dadaada. Ɔhaw biara sɛnea ɛteɛ biara, yɛasɔ ano de ama wo. Woatumi akɔ so de internet no adi dwumadie bi a woredi biara. Wopɛ yɛn akyiri akwan a, Top High, opposite Love FM. Yɛne Kwama Rural Bank na ɛwɔ dan baako mu. Frɛ Mister Internet wɔ 0202 699 110 anaa 0244 60 1933. Wobɛtumi nso asɛnde yɛn mail wɔ support at cloudghana dot com. Cloud Ghana Internet, the future can't wait. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic wɔn yɛ sciatica expert. Abusua yɛda mo ase sɛ moagye berɛ atwe yɛn yɛato asɛm no so. Na NPP National Coordinator yɛ ɔwɔ Hafo ano South West Onimuonyamfoɔ Osman Ibrahim dodoɔ no ara bɔ no mmara ne sɛ Boko Haram papa yi ayɛ adeɛ a obi nyɛɛ bi da yɛ nnɛ yi no wɔde nnoɔma ahodoɔ bi akɔ Mankraso Zongo akɔ akɔkyɛ ɔmanfoɔ a wɔnom wɔ hɔ na wɔgyina mmarahyɛbadwani yɛ a ɔno wɔ ɛyɛ Ahafo Ano South West wɔ Onimuonyamfoɔ Johnson Kwaku Adu wɔne aban krakye panyini yɛ a ɔno wɔ Ahafo Ano South West hɔ Yɛwura Joseph Frimpong Bonsu ananmu na ɛde saa nnoɔma yi kɔkyɛeɛ. Wɔnom kyerɛ sɛ wei no nyinaa no yɛ akwanya a wɔnom fa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a NPP bɛtumi abreki eight no. Ɛɛ adɔeɛ wei, botaeɛ no a mekɔyɛ adɔeɛ wei de ama yɛ Kramofoɔ no a wɔn wɔ Zongo no sɛ, because yɛ face a lot of challenge NDC ne NPP. Maba abɛhu sɛ saa tribal politics no, yɛse yɛkɔ no saa a, ɛmboa yɛ NPP foɔ. Ɛnyɛ sɛ otamfo no na ɛhia sɛ woyɛ no adɔeɛ. Papa na a yɛbɛyɛ Zongo communities no, ɔno na a ɔmo bɛda adwen most of the Zongo communities no yɛ Sremfoɔ no ahu sɛ ah Asemase ana NPP foɔ ɔmo dɔ yɛ. Ɛdeɛn nkyerɛ na ɔmo sɛ ɔmo dɔ yɛ? Anytime ɔmo ba power mfasoɔ sɛn na a yɛ dɛn yɛnya firi ɔmo so? So ɛhia sɛ saa Zongo communities no yɛ NPP foɔ no yɛmbɔ wuram na yɛnyɛ ɔmo adɔeɛ na yɛnhu challenge no a ɔmo face na yɛn fix yɛ dɛn ɛdi ama ɔmo. Abusua wei yɛ NPP Nasara coordinator yɛ ɔwɔ Ahafo Ano South West Osman Ibrahim Boko Haram ɛne yɛtee ne nken. Abusua yɛde mo adwenkyerɛ yɛ a mode aba no bi na ɛfra kaseɛ no mu. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Tabitha Clinic ɔbaeɛ yi Ɔma wiase nyinaa ahu sɛ sɛ yɛwɔ abibiduro ɛna yɛwɔ abibiduro nyɛ ɔbaa ne ɔbaa, ɔbaa no deɛ ɔtumi yɛ ɔbaa sɛdeɛ ampa ɔbaeɛ no wama ho ada hɔ ɛne sɛn? Tabitha baeɛ yi ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛ wo ne barima te na barima no yɛ n'adwene sɛ ɔnyem wo a wo deɛ bɔ mmɔden ara na ɛdɛɛdɛɛ no kakra nkakra nkakra kakra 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 na fa no kɔ. Ɔduru hɔ pɛ biribi a ɛwɔ mu biara sɛ ebia wo na wonwo oo sɛ ɔbaa no nso na ɛnwo oo deɛ ɛwɔ biara no ɔmmɛka de akyerɛ wo. Ɔbaa bi nso wɔ hɔnom a, n'atenka, ɔse atu kwan. Sɛ da bɛn na ɔbɛba, mennim baabi a n'atenka no akɔhyɛ. Sɛ yɛama no lockdown o, sɛ sɛn o, mentumi nhu. Ne sisi yadeɛ na aka ne ho yi. N'aharawa ne wo berɛboɔ no, nneɛma nkɔ yie. Prostate, woda anadwo a wobɛdwonsɔ saa ara. Ɔbaa yi nso na ɛda wo nkyɛn yi. Seesei woretwɛn deɛn? Infections ahodoɔ nyinaa no, Tabitha retu aseɛ. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ yɛde nhaban pa ara na ɛbɛsa wo yareɛ, na yɛatwa wo massage papa bi. Akwadaa bi wɔ hɔnom a, wohwɛ n'aso pa ara a, ɔba a, woanhwɛ a ɔnya n'aso koraa na ɔde bɛba. Kɔ na yɛntena akora no mma wo, na wo mogya mu nhwehwɛmu nso yɛnyɛ mfa mma wo. Tabitha nie, nipa no awu awie, Tabitha sɛ momfa no mmra. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Madina Fire Stone Foot Bridge no ho no, first foot bridge after the Atomic Runabout, woduru hɔnom a, ɛnoa no no, Kumasi Sɔfɔ Line alignment hɔ, yɛwɔ hɔ. Na afei nso Takoradi, na. Tarkwa na Sunyani. Tabitha nie, nipa no awu awie a, Doctor Tabitha sɛ mo deɛ momfa no mmra. 0260 1962 19 0260 196219 Sowers Herbal Clinic sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ, sɛ wonim obi a mogyaborosoɔ paa na ɛha no, asikyire yareɛ anaasɛ deɛn paa na ɛwɔ no soɔ, anaasɛ bi a typhoid, n'ahrawa ne ne berɛboɔ no nneɛma nkɔ yie, cancer na ɛha no a, wate nna mu yareɛ, n'akoma no sɛdeɛ wɔsi bɔ no mmɔ nkɔ yie, ne nyinaa no yɛ adeɛ a Sowers Herbal Clinic bɛtu aseɛ de ama wo. Ohwim School Junction na afei nso Bare Kɛse. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, obi wɔ hɔnom a kaa akwanhyia na ama ne nan mu abuo, obi wɔ hɔnom a watɔ amena mu ne nan mu abu, obi wɔ hɔnom nam akwanhyia so, kyerɛ sɛ nneɛma bebree yɛ ama wo kasɛɛ no ntumi nka nsie ne nan ntumi nyɛ adwuma biara no, Sowers Herbal Clinic refrɛ wo sɛ bra na yɛnyɛ adwuma no mfa mma wo. 0243 282 629, 0243 282 629. na wagye wo so. Baabi a woyɛ adwuma no paa, sɛ nka wonya internet wɔ hɔ a, anka ɛbɛboa wo. Sister, wobɛka Nyame so nokorɛ paa, baabi a woyɛ a woyɛ adwuma yi, sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ nka wonya internet aba hɔ nom a, bra na crowd internet mmoa wo na wo nsa nka bi. CCTV camera installations and surveillance, ne nyinaa no yɛyɛ bi kama de ama wo. Internet connectivity, Wi-Fi ne hotspot ne adeɛ nyinaa nso so no, yɛyɛ bi kama de ama wo. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, Baabiara yɛ a wopɛ sɛ wode intanɛt no kɔ no, obi wɔ hɔ koraa a ɔte aseɛ yi, na n'ani gye intanɛt ho paa. Owu koraa a, ɔpɛ sɛ wɔde bi kɔ n'amena mu. Sɛdeɛ ɛwɔ ara w'asɛm a, yɛde bi bɛkɔ hɔ de ama wo. Deɛ wopɛ no na yɛbɛyɛ de ama wo, nyɛ deɛ yɛyɛ pɛ. Baabi a wopɛ sɛ yɛde kɔ biara nso, yɛbɛyɛ no saa de ama wo. Kumasi ha yi ara nso na wɔwɔ o. Top High ha yi ara, wɔne yɛn nuanom Love FM na ɛdi nhwɛanimu. Cloud internet, of course we are the fastest internet in the world. 0244 601 933. 0244 601 933. Adeɛ baako a ɛyɛ a na ɛma nnipa ɔtaa tu sika gu paa yɛ yareɛ. Na yareɛ no ebi yɛ honhom mu deɛ ɛna ebi yɛ honam mu deɛ. Obi wɔ hɔ a sɛ woyɛ no adeɛ wɔ honhom mu na ɛyɛ no ya a, ɔbɛdan wo ka wɔ honhom mu. Sɛ woyɛ no adeɛ wɔ honam ani na ɛyɛ no ya a, ɔbɛdan wo ka wɔ honam ani. Ɛno nti obi bɛtumi atɔ yareɛ de ama wo. Obi wɔ hɔ a awoɔ a yɛfrɛ no awoɔ wonnya bi nhyɛ w'akyi da. Obi wɔ hɔnom a, ɛmfa ho ne sɛdeɛ wosi teɛ, masa, yareɛ deɛ ɔnya wo a, ɔbɛgu w'anim ase. Ne saayɛ nti, bɛrima, woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, na wopɛ sɛ wotrɛ w'akwaaba mu a, bɛrima deɛ, ɛyɛ paa sɛ wobɛtrɛ, wobɛtrɛ w'ahyeɛ mu. Ɛyɛ, ɛhyeɛ deɛ, pia kɔ anim kakra. Woahu deɛ merekyerɛ no? Ahaa, na asase no ayɛ kama, prɔt no ayɛ kama, na woasi style biara wɔ so. Fibroid no nso, yɛtu aseɛ. Deɛ ɛwɔ mu ni, stomach ulcer bɛkɔ, hernia, obi wɔ hɔ a, ɔde me hernia, wawe nsa ma ne se ayɛ kɔɔ. Hernia na ɛha no saa no, ɛba a, na ɔkɔnom apɛtɛhye, ne nyinaa no, ɛbɛfiri hɔ de akɔ. Kooko, kooko, kooko. Wafo ka sisa pini kwa na mentena ase na ne bu afu. Kooko tua baabi awia bɔ mentumi mmɔ din. Obu ne nsa ofie hɔ obiara bɛte ne nka. Ɛmmoa, ɛkwan wa. Syphilis ne nyinaa nso so obetu aseɛ. Gonorrhea, nna mu yareɛ biara ne adeɛ nyinaa no. Na the whole Ghana obiara gye tom sɛ Abe Herbal Clinic deɛ sickle cell no yɛ ɛna yɛba sɛ yɛnye abasobɔdeɛ a obiara ne yɛn mpere ho. Yɛtwa wo scan no wie a na yɛasa wo yareɛ berɛ a ɛmma biom. Doctor Abe nie, abibiduro nie. Doctor Abe nie, nnubra nie. 0243. 34 53 92 0243 34 53 92 Abusua yɛntu kwan. Group Express anaa Express Group na ɛrefrɛ wo. Wɔse wopɛ sɛ wokɔ Canada, United States of America, UK, Australia, New Zealand ɛna afei nso Germany a, abusua Ɛyɛ Express Group. Na deɛ nti a ɛwɔ sɛ wode wo ho to Express Group no ne sɛ, ɛyɛ Express, ɛyɛ Express, ɛyɛ Express. Koro fa hyew, koro fa hyew, patim na wo na wokorɔ no, wɔte faa, adee ndee fa me kɔ. Na deɛ ɛwɔ mu ni, wopɛ sɛ wokɔsua adeɛ, anaa wopɛ sɛ wokɔyɛ adwuma, anaasɛ bi a abasobɔdeɛ bi na bi a wopɛ sɛ wokɔ na wokɔhwɛ bie, Anaasɛ bi a nwomasua mu nsiakyi ba wɔ amonɔne, ne nyinaa no, sɛ bi a worepɛ sukuu mu kwan wɔ amonɔne, sɛ visa na wopɛ, yɛmmoa wo, ticketing, baabi a wobɛda, bi a worekɔdi holidays bi ne adeɛ a, ne nyinaa no yɛ Express Group. Na sɛ wowɔ Kumasi na bi a wote me nka a, Kumasi, Asafo, Labour Runabout hɔnom a, Express Group wɔ hɔ. Kanasi First Light no, Nkran, wɔn wɔ hɔ. Ɛna afei nso so no, Community 18, Lashibi Goil Filling Station no, yɛ a ɛbɛn Lashibi Funeral Grounds hɔ, ɛhɔnom nso yɛwɔ hɔ. Ɛno yɛ Tema asɛm. Na East Legon nso a, yɛbɛn Trinity Theological Seminar, Trinity Theological Seminar, East Legon, ɛhɔ na yɛwɔ. Sɛ wowɔ Takoradi ne ne mpɔtam a, Market Circle hɔnom ara, yɛne Hot Ernesto Fast Food na ɛdi nhwɛanimu. Sunyani nso, Silver House building no mu ara, Yɛ a yɛbɛn High Court no, yɛwɔ hɔ yɛ a yɛyɛ adwuma. Tamale nso na wowɔ a, yɛbɛn eh, Tamale Technical Hospital no, ɛna afei nso Bibiani nso a, yɛbɛn court no. Express Group faa na woakɔ akɔ akɔdu. Mesrɛ wo, frɛ number yi seesei a na yɛnni nkɔmmɔ yi, 0249 000 44. 8 0249 00 0448 anaa 0555 550067. Express Group, yɛde wo bɛkɔ your favourite destination. Abusua yɛtoa nsɛm no so na ɛfiti ɛno anummerɛ ara bɛpem ɛna anɔpa na ayɛ huhu huhu ɛnenam mframa mu ara social media no deɛ kyerɛ sɛ baabi a bɛbie biara na ɛno ara na ɛda soɔ sɛ Maame Theresa Kofoɔ Yɛ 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 wura John Agyekum Kufuor ne ho kani wɔ kye nananom wɔ nseɛ do. Na ɛkɔba no saa no a Ghana deɛ sɛ yɛbɔ awutɔ no ayɛ a na ano ɔden paa yɛnim yɛ nso so nti na ne ka no akɔ akɔyɛ den kakra sɛ yɛbɛtumi abie soɔ. Ɛnɛ krataa tententen firi yɛ wura John Agyekum Kufuor n'asoɛeɛ apue dwa. Na krataa yi Dɔkta Kwabena Osei Dubɔfoɔ ɔno yɛ senior aide ɔno akora yi ara Ɛsan nso kasa de ma Yɛwura John Agyekum Kufuor na ne nsa hyɛ krataa yi ase. Wɔnom kyerɛ mu kakra sɛ wɔn de yaw, adwadwoɔ, esu ne benabɔ rese Ghanafoɔ nyinaa sɛ asɛm a yɛteeɛ no ɛyɛ nokorɛ. First Lady Maame Theresa Kufuor wati nananom wɔ Nseɛdo. Na ɛno ada yi a na ɛyɛ bosome no ahyɛse, October bosom da a ɛdi kan pɛpɛɛpɛ no na maame yi firi mu. Na wɔnom reka de akyerɛ Ghanafoɔ sɛ wɔn ntumi nkwati nyɛ biribi dabiara da, enti wɔnom rese ɔmanfoɔ amammerɛ kwan so sɛ yɛ maame no wɔkɔ ne bɔfoɔ nkyɛn. Enti Nyankoropɔn yi adom a ɛyie no ho nhyehyɛɛ ne ade nyina da wɔn bɛma ɔmanfoɔ nom ate. Na mmom wɔn firi nnɛ de kɔ yɛn nyina nim sɛ bammɔ wuo hɔ yi ɛduru mmerɛ bi no wɔdan wo ka Anaasɛ mpo ɔtɔn ade a na watɔ bi sane sɛ ɛyɛ dɛn a ɔbɛdan obi bi adaka na ɔde yɛn nyinaa de akɔ. Enti wokɔ nkotodwe no mu a, na woabɔ mpaeɛ de akae abusua. Sane sɛ emu ɔden paa sɛ wo ne wo yere bɛtena mmerɛsanten na ɛbɛduru nkɔkorabɔ mu sɛ wo ne nyina da bɛbom hyeɛ no, na ɛnnɛ yi na wɔbɛgya wo hɔnom akorɔ. Enti Nyankoropɔn Twedeampɔn wɔmfa ne kra nsie. Abusua yɛgyina wei so Yɛde nsɛm no nyinaa resie. Kuukua Veronica Jandor, wɔn na ɛbɛboa a yɛrekyinkyim mfidie no. Akosua Somoa, wɔn nso boa bi. Yɛnkɔ nnya Yaa Grace, Buzu ne nkaeɛ no nyinaa, yɛda mo ase, da mo ase. Akosua Agyewa Kwadeɛ Boateng ne me din, me ne. Nana Kwabena Kese, yɛsɔre so ama Sompa Nkɔmɔ Sɔfo Maame Pirimani na wɔde Sompa Nkɔmɔ dwumadie no atumi aba w'akwam. Yɛda wo ase ama w'aha. My dear sister, as a parent, what's the most important decision you will ever make for your child? The best decision is to provide my child with quality education. You are right, my sister. That said, the best school that will provide the child with quality tuition, morality, and social uprightness is Integrity Keepers School. Integrity Keepers School? Tell me more about the school. Well, Integrity Keepers believes in transformation of learners to contribute to the development of a nation. Also, we provide holistic education without discrimination. Our core values are unity, equity, and uniqueness. Is that all? No, we also blend extracurricular